Mo kwa bebro. Ya enya. Me pacho na what to say? Me pacho na mara mo hoye. Yo, ye da twedi ampon kwa me ase. Se wode ededei adom ya ye nyina so ya behia. Whatever ma wuti de say. Pacho me de afie duku. Afie duku, afie twemo wode wasem bi ebeto ye nim. Asema wode ba ye ne bone tofa. Na enenso de aba ne nso so no, wode ato aso amaye. Me pacho afie twemo de master meto mo nim. Se me busuafo age me japade e na madawroma mo so mo kan ohene be yi asem ko fie ko kan to ko kan no e na busuapanyi se wode efie no so wode edan no de na mbade na ma hoho na store dan de memfa e na me koda anase me koda anase wiye no time no so yere me se me koje a panyi se busuapanyi se wonfa sika no e ma me na me bo di kura mane ti di kuro mbo na mane di kuro busa no kan se wode edan no esika no ebesiesie edan no na mbo di kura me ka che di kuro se edan no o na ma ne nwunye o mbo o mo de ne fa no na mo ti aso na ho nwunu ye nti me ka che papa se me sere no a se o tue sika no a me de besiesie edan na ma wo mo e na o se won fa sika ne ma me e na ma da woro ma me de baaye ma no asemo ano no Whatever ma ebra asemi baaye no Nana eka asem no ekosi se bi ebru se bi anya do e wo se ye dane e ba ono abusu apagide ni gitum so de bema me pacho me koda anase e de buo mu de koma no ogitum ni obi na ni kwa aseda no na ne hwan ne na me pacho me ne panyine otimachi ne ko e ko aseda no yo opanyine brai mo ko aseda no me yehu ne e ko ye ene ne de asinti a papa no empese obeje pacho tena se Papa nem pese obeje mu amaye. Mira udin de say. Pacho ma ye friend openitewia. Your friend say. Openitewia. Yo, me pacho free krobe so. Yo, asma ma mi kan ye wani misem. Wani misem. Die na si e wo bra mo kwa sedanim. Awo ko onya kisi ne ba no se mi ko jana. Ase mi ko jana. Obesu apen ho na mi ntia na ma ko ye. Ye ko so mbusa ko aso me da mane bo no. Edi bo no che san cross a chire mpanizem se omu fire na wo enimu ha ebubu ye ne ma na miensa ene do mbu ye no dum ko ba ko mu chema wo no na nti fie ne kura de ka de aka wo ona ka wo de ya wa ka sa de a me de je bibi akọ ni dan ase na din fi bushie mu de ma ya e kwa ne ko ye so company some kura chire ma me se ye kan ji wo kura ka fi na ka ye wo de ya Yo mama nti ene e ba se ya papa ne e ka se no akọ nanim me pacho na wo ko ye die ne si me pacho me ko ye no o ka kire me se edan no nwunu nti o pese wodi siesie edan no edan be na nwunu edan no a panyi timu no na se eno de si adani ama wa na wo je na wo hwe siesie enti sa me pacho na me ka kire se nana tama omo ebo omo de ane so no na nwunu ye enti me ka ye no wo mo ka kire me se me na me ji hu sika enti me na me siesie na maka kire de open mu ade ese mesra ne ta mo na me sika me besiesie nti na de me na me siesie enya mo na mo besiesie na me ka asa na me de me baaye ene wo so wate na me baaye nti me baaye sa me kwaje wo so mo asa abasa busa pension fam na still a mo pese mo ji siesie dan no etan na busu apanyine no onye na adwene so de bema wa na pacho makoda na se kram na ka ho mpanin se bakra kire mitami ka ai me pacho me ko ye no me pacho eda no aya ye ka asem no ena me ka di kuro se me pese me ko ho na di kuro se me ko ho de a me koda na se a me pe kakra bi ayi bi hye buo na me fa koda na se nti me twentwa so na me niska me twentwa so a nti di be na otwe me na me ko ye me pa papa ka na ko nti ye ko ye no se ada asem foforo aba na me se ofa asem bi ama na ye ka asem no me nya akwan e me da wase nti afira ma ba me da wase no se me ana me ka ye se edan no de obandemu de me de esi ho ama hoho na ba akon de ene fa na ifie no kura no ye fa nhye mu aka wona wo de a ne fie ho minim ho mpani nsem pa na metina fie ho na misua me maame ba wo machi na me maame wuye enti wo nana wo maame friend na nkati a wo na tete me sa me na wo fa so e ya ba mu a di ho ala metina nyine ya enti tamu a edu se ohen no e kan se wo mo e chiche titi kuro no foforo no e na atakwa amefo be gu mu e na wo fa no e di ne ho bo atakwa amefo no sa me ne nyina busuafo nyina atefa ako de ne yati no ene janfo ani mu ho wo masa abo agu ho
ɔmo so mo obi ansi da ho nti hɔ no ayɛ park ɔmo asa boa bu nti hɔ na na yɛ nyinaa yɛte nti wo fa ne si da ne wiye no ɛna ɔyɛ ne sesa na sɛ de a wo ma ne maame no nkɔkyerɛ nti na me na baako no no onya baabi ntina me na n'anwia no nti no a wo maame ensa na me wɔ fa kan sɛ ne sa na sɛ de a wo no wo ma no mo ntena fa ha nti fie ne yɛ fa nhyɛ mu a ka me na me de nti wɔn de waka akyerɛ na me so fa ne me da ase ɛna me ne papa yi yɛ da na ase ɛna me baayɛ ɛna ɔsɛ sɛ ndi ebesi akyire bia no bia ka asɛm bia akyerɛ me a me mmra na mebɔ na maneɛ na ɛnam sɛ ɔmo maame ensa no wɔn dɔɔso ɛkyɛn me so maame ma no ɔmo nyɛ wu aka me nkɔ ntɔm pɛ so sisi me nti me nhwɛ me ho yɛ ofie hɔ paa ɛna me so yɛ ɔfa mate me wɔ sɛ me nkɔ na bedi akyire hɔ na me nkɔ ka nkyerɛ sɛ maba hɔ abɛda na ase na me san kɔ yɛ ɔfa baako yɛfrɛ no ɔfa kuku ɛna me kɔ na bedi akyire yɛfrɛ no Mr. Ado na me kɔ na me kɔ akyerɛ sɛ makɔ ɔfa hɔ akɔda na ase na me kɔ yɛ kora company sɛ akra akyerɛ me ɛna ɔfa Ado ka sɛ me kora wafrɛ me abɔ mama ne yɛ sɛ waba hɔ enti ahwɛ yie na abɛhwɛ ho yɛ ofie na me so fa bɛda ase ɛna me sɔre ba me baabi de me niwa no achoma no asi jo meda se bro nti sɛ abusua pay ne ndi ogina ne sɛ bi bro enya de a obema wo agi sika yi wo papa yi ho nti sa so de siesie fie no siesie fie no ade bɛka no wo siesie papa yi store na sɛ wo siesie papa yi store no na sikari bi ka no de ama me na de ya wo de ono na eje sabi wo pesika ne kakra abusua pay nyine won kan ene a wo gi a wa pe bia ma no na de nti na wo je esa nipa na watim na wo so onya na somdwe di nipa no ono na mo ha no weji me pa cho nti wo kan na maka kyerɛ sɛ ne ofa sɛ sa na wo kan de a ene yɛ sɛ ensa kasika no a ene ebe hu kwan ebe fa so ba bia enwunu no me ameye me ne sister no akasa sɛ me ameye ɛna wo ka kyerɛ me sɛ wo de me mpene ma omo emfan de bɛka de ma na me wi a wonye edan bi na adam ade ama me no ofa na me so ofa de wo em sɛ abusua panyin no hia sky ade na me so ofa de wo kan de sɛ bɔ mo gi na afi we a na afi be ba no na odan ma me kura na ma gi na me sɛ ne on de wo ma me nyina me mfa nye edan no sa na me ne kan ya still out ade mo drum me no nyina nsɛmpa abna ma me asɛmi emo na ma me bisa me wura ya asɛm kakra me wura me ho akɔaba yeah me pacho na ho te sɛ wada ro me yefro sɛ Alfredo 62 udin modu me pacho na Africa Roberto free be kwai kokotro yo me wura sama ma me ken wanim sɛm na wan kasa pa store a wotima na da wotim no wo fie ra ne hoin mpacho me be je dan no 1995 no ho ache but yenua be yi ma me na be je dan no free ni sem and into no na dan ye kese e no me ye so mpeso buchim na ode e fama ne ba bema no fra kwantwe mu ba wonya ba bi no wada no mu chi mu na me fa no mo so fo mo fa kene maame na gisika na eduru ho no akire no na ne nua bema no so beto aso e ba gisika na oyare ye no e na ye nua ba ye be ka kire yen se ne nua bema no yare nti oba gisika dan ho sika no mo de den obode ahwe no ana obaji sika no mo de kɔhwɛ no mfie miensa de nti mfie miensa na so ne nua na wu mfie miensa na so ɛna ɔyɛ sɛ oba bɛgye saa no nso tabusua pɛni so bɛka kyerɛ me sɛ ma me fɛsika no so ɛden ɛma yɛ nua bɛyi ti wie so obɛgye me hunu ba bi a gyina bia na se de menim fa ho enti sese no ho na osusu sɛ wo yɛ ofiura ifiura pa de sese abu yɛ wobusua pɛni ho me pacho enkyerem ho na osusu so yɛ ofiura pɛ de wo kan sisi a no ho ne ofiura bacho ene maame bo atema megye dan ne free nti ɛyɛ maame no ene yɛ wo fiura sabra na maame bo atema wo ho megidi sɛ na abusua panyini so wo ho bacha wa ambadan ne ho da bacha obi ama ebra wo nua ba ma yi baji scan so wa ambadan ne ho da bacha da bi na eba wo nua ba yi so na abusua panyini agi ne tinti sa etisa sure ade mu dro bre me hapariwo fo wo kasa bi wo se ba ko anya asɛmi na mi tia papa na ama yate ase pa ye wo bibi wo ho